best one to the day a good mother. Obatampa. Praise the Lord. Hallelujah. You call Batampa a winning praise. See a cow Batayana and now. A Chadia Casio Yaku Ponichi Biasin. Abia depending on that is so. The castle be your Batayana say and now. English castle when a friend of mother, I be friend of mom. By it, I friend of mother. A Chadia Cassia. When you put the child, the Biasi, the Nipan, my day, so bet me out to one we are pursuing no year. So all countries are poor, or Munibina, or Mudia, especially in Africa, or Muachadia Cassia, when you put the chain Biasi. When you be the Grana, and a passing and a Nufua. Nufua no Timusasa, and so not Lameda, so yes. Wadana who baby and so pioneer, or now so at the money and on one or bay. Or sorry, I'm a pan or one of whom what they said and voila. Said pioneer, a drone who be yes, he got to a drograna, or pine or better to Haban, no posadins with shake a crabo, nanny an hour they bent to Ashim, Napolan, or the best son, send a bay and a young bay day, the baby, Napolan, my day. Nina ya Chadia Cassia when I put on the chain. Never mono, any peppy mumma, our follow. Naya dear, so Christo Mua, a idea see a tree and also say, Chadia Cassia, pa when I put on the end and the mind. Yet to them, Ebia make Cassancha and so Martin near me a day, make us. Ubian 50 years, and the mammy soon. If you 50 years, Mro, they will talk, Pine or Care, or Tito Ataja, where we have been, and so still no Gusu Bomba day said, Bayade, Ubenya Bidia day, Edia Poy. The one uncle and the Brugos or Mosoriano Pa, woman in every brand in Tumos would inquire, or Permanages or do anything, Palada Bay and Ebediti. Then tell me, say, I Chadia Cassia, when Yacopo can say. Or can't Adam say, it means so one went to me a day, and to Mama Buafo. Praise the Lord. Hallelujah. Mama Buafo, Genesis chapter 2, verse 18. I will give you a helper of Buafo. Let's remember who said of Buafo so Genesis chapter 2, verse 18. Genesis, and I was a woman can say in na Ewurade Nyankopɔn ɛka sɛ ɛnyɛ sɛ nipa ɛnko ɛtena mayor nesatro boafo mama. Amen. Okay, Genesis chapter 2 verse 18. And the Lord God said, it is not good that man should be alone. Yes. I will make him a helper comparable to him. Amen. Amen. Now I know Nyankopɔn bɔ bɛrima who saw no point to me at the end. Then also Yankopɔn you see the word helper and answer Buafo and your word the Ketua and use. Praise the Lord. Hallelujah. Opebo of Buafo not the Amma Bema Awasa so and then Napano or Ban Yankopɔn born of Wasa so and born is all Ramabua. Me find the same and yeah, one of the whole word the three become. So call every Jesus Christo or call. Was it not me, Yamwa is here? A member of Buafo and I say, Cash will be a Buafo. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Until I make us say, Emma, I and Nano, a Yachadia Cassia, Christo, Yankopon, and the man, Biasi Afro. See a question in John 14:16. Jesus said, but remember Buafo, I now can Genesis 2:18 now. I can't try them say no member Buafo. Now say cash will be a Buafo. And ya the Ketua with Yankopon and him. We call John 14 verse 16. I had your money and some fancy and I knew my was in a maybe a jano. Now I'm enough for yes, not one more abets not that. Yes. I know the Buafo, no kindness in it, the comforter. John 14 verse
verse 16. What kind of verse do you use helper? He a helper. Maybe a helper. Like in New King James Version. Yes. Okay. Also, and I will pray the Father, and he will give you another helper. Yes. That he may abide with you forever. Amen. Once I have my Yesu Cornoson, or so be my boafo. Nasi enya boafo, I say boafo ena. Yan Christos way to me into another. Sana Yesu Nyankopon boss so ni asase no. Ebro po nipa na. Ekoye say me mama boafo. Boafo no ono ni oba. Eye na da jo no be kura yihu. Sana medical can go wiase a abrofo friend in the third world countries here. Says boafo ni niwa kenipa bebre awu. Praise the Lord. Hallelujah. Make up a cratch Sabbath any Namuniba. And Kaya baby bring Tiasi. If they will remember, I send you Musumaya any of our partners who send Musuma and not the 10 Biarano. See your part-time or your part-time pa. I had Chedia Cassia when you put on the maybe I see the Nara. I may be as a bit me ahead. Oko bobo la no do echi be praven one is in na no busu ye den edi wechi ono ne helper se ye ka helper ye Holy Spirit na ye Christos mo no di enti ko left ko right ko yese ni na no e boafo a Yesu Christo di jae sa na ba Genesis a Onyankopon ka kira Adam se mitimi ho se won kwa won timi ye den entra amema boafo. Notice ye can't oba eye na eye boafo kese a Nyankopon dia e de eja. Notice oba anya boafo e. Na se won nye ni papa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Notice ebro Nyankopon de ma Adam sa Adam. Na me de sha won se ni. Awumi anya Adam o se na me so metu ne din sei ase kire. Mumi ko Genesis 3:20. Amen. Genesis na Moses emuma edikare eti eye miensa ni yimu eye adwunu no. Genesis chapter 3 verse 20. Was na enipa eto ni Hawa if you say ono na waye access to nyina na. Amen. Okay, Genesis chapter 3 verse 20. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. Amen. And you almost Nyankopon of boafo ne ma no. Or the dear friend Eve eto so asia ne say ewiase nyina maame. Praise the Lord. Hallelujah. Ewiase nyina wo maame ne hwan. Ewiase nyina maame. And you are a kesi o Nyankopon de ma ewiase e wase. Ewiase fo nyina so ase fo nyina enna yenna ene Eve a Onyankopon de Adam to ni so no betete Adam eden emma a obeye den obewo eno tina me gina so aka se ya chede kese se Nyankopon a che yen emma a obeye na e wasa se so meduma na biye sana mteti o ma na biye ministers na papa for no brebi en se o men minimum na watete haban a ye de chichire mu omosoa e de bakura ye wo so beton mo watete mo no ene o ma tonton ne ma no haban omosoa nante kro na o free so de baye ho mo twa 4 kilometers amache biara send the beya ne ma ne bedidi no de bedu an ton haban ni bia watumrika kofie no asako dwale nkolai se squata de na tetefra na wonim kwan oye den woye wo abomode aso nkolai sa akohu teacher se meme hu omobo na ye den ji wo school no monye den suane enem ebi ye ministers na so wo sa de wo fia na nya chede kase no Nyankopon wade a cho. Praise the Lord. Hallelujah. This I repeat so say nye na ene enanu ya nke emu bi enye den entiase enke entiase timra wode che no
Can't say na metu ni so the Eve our say if we are sinning now, praise the Lord. Hallelujah. Proverbs 18 verse 22. Proverbs 18:22. Amen. Amen. Proverbs anase emeku asameti aye edu amotwe. Ni mu aye edunu mienu. Wosi de wonya ayire no na wonya adepapa. Yes. Na wonya ewurade nso ho eniso. Yes. Amen. Amen. Ni awanya yere wonya de papa na wonya onyame so ho enide. So praise the Lord. What kind is needed? Proverbs 18, chapter 18, verse 22. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Amen. Amen. Ni awanya yere pa no wonya yere no wonya de pa na oso nyankopon so den eni. Se wonya yere pa unso nyankopon eni. If se bibia ye bia ye den enkoyi. If se ya de pa nyankopon de achaye e wo fie. Senya de pa ene so he se na wi ase pa e ma ni mo position ene me ni mo position kan ye tete mo fra especially so ba ye ko anoma ene e ade a se ya tu ye ni mu se ni describe no sa kola ba ko pe e ba family mu a bo mu ana mo right for that voice ado mo tete wo ba ku no wo no obi e ho ne responsibility e wo mu o disturb me yenye say just say oba ni hu say o so yese be fe hu say so ye dey o yese na mo tro sam de e kire say se nya oba pa wo fi a Yakobon so e so na ni si ye nya sa ne ma de ye ye nya sa de ye wo fi say na Proverbs can ye repeat bi 18:22 Aye Proverbs chapter 18 verse 22 no dey fi ni bi o wosi de wonya ayire no yes na wonya adepapa yes na wonya ewurade nso ho eniso. Yes. Amen. Amen. That's when I repair. Make a secret be at Emma, a woman, and Kola, not almost a no good titty woman, Tama, or Frabrum Comoma, or for. What dear Shannon? Sakolani, you cried and the Quanima. We need 2 days, Grobes Apple. If you say, Obana and Brady Park, say our for especially as all Obaba, no Baba. One of them, no Frabrum, no Uma, Papa better than the one. And then them now no Konuku or Papa Nifia. What they are calling so a daddy and put the ever found my grass over Podeja. Never more Baba, a Bufrane Papa, the never brought so many, or better would and so on. When you will be Moshe sad and praise the Lord. Hallelujah. I don't know, I see a shadow so says, oh, yeah, now, as I saw who I said, dear, so yeah, now, then fire bear the crowd, and on a soon young coupon, it yeah, mamma, so, see your pa, if you say young coupon, yeah, or so, if it's our my idea, as soon who feel. Never will come for 14 or see your banyan sending. Usini fie. Amen. Amen. Aye Proverbs anase we busameti aye bi na yimu ba ko. O se oba nyansafo esini dai. Yes. Na oba opasia e de nse. Mo wie mi no no kan ni se. Proverbs chapter 14, verse 1. The wise woman builds her house, but the foolish pulls it down with her hands. Amen. Obi ayenya nsani oye na the good mother there usini fie. When you say me fie ni, mi kuni, mi mani, na ese me fie o, na ne ma nyina ye de to yi. Na so ba kwasi ade. When ni ye adwuma nyina na oboaboa no de command busu ana de nkola na command de o. Who say we fie o? Praise the Lord. Hallelujah. Ono kroti awale ni mo ti o hwe ne yire ne ma no. Na ne ni na ne ma me ne papa no busu frɛ no. Yeah, friend. Says Kana wenya ukuno tra kwani yo na wanya ukuno sikodi ko ni nyina no mo se na dwe no oba ni
if you are any, never more by answer for the when you say any hour, if you were really a dinner baby, and then the crime here, so see the fear, obey the fear, they won't pass the idea or save you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We can't secret be a terrible. The secret they say, you can't saw your mammy who first born you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You can't saw your mammy who first born a oh no, first born. Why am I better to know? I'm also in your drama and what me I am collide with him. And opa. O first born sorry papa ye man discover fear now water and you have ram every man. What a matter. Praise the Lord. Hallelujah. Water hatting. And I can't put mother. Who can sorry grow quite man? What the hell hatting? O first born no. On also comprehend duty. Not discover fear, but discover fear. What's when you mean? What's in India? Is just na munye na etimi aye enye biye no sorry fi kete so no what that so bad mother what that so da na kola bi enu mi ensasa aka ho de ya ebe den praise the Lord. Hallelujah. What in ya me can say oba tan ya wada to nkro ma no pa o to nkro oba be 4 oba 5 oba 6 o so to nkro na ma mu go school o first born you. Praise the Lord. Hallelujah. That's how we challenge. Some fans say, the ABI now so solid. My own name who say, reasons. Now you say, Untimin, your home. Never me, your name who would say, what said here, says so sorry. Now, yes, I mean, I can't. And tonight, you can say, so can I Proverbs near can, a war. Proverbs 14:1. Yeah. 41. When you say the band, no papa no body in the field. Never mind your papa in your head, must save your body. Praise the Lord. Unless everyone a couple of repeat the 14:1. Yes. It's here, a you back with you. Was it Obana for Musini died? Yes. Now, Oba Opasia and Linsa. What do you go to the come back soon? If you say, if you run out, when you're bad, and then I make a reference, say, you grand granny and mammy, and they on my second muna, on Mumpa, Munisika, or Munim Pine on the other, or Mumpa. A breakfast or maybe a group, because she is a brother, and now I am a man of this. Praise the Lord. Hallelujah. What did you socialist superior? So I had a year or pay a year. I saw me a grown and a grown year than you. What's I? Who called out the provincial? My best not to walk any baby. I am a responsibility. I am not said yet. Oh, sin fear. Not that in a many year when we say I'm doing the penny. Praise the Lord. Hallelujah. Many I will tell me. So I am now where your body and young body are telling. And I am one of the amount of who were. Nakaka so we Christo need it. Nay, Campania can see a young anywhere they go. Last week, I remember Nane and Nassau. See, I know, very pity you, Kimu Bebreu. And Kimu Bebreu, what was a second fee? Now, so Panya. One now so as a bunch of poor or the move a farmer. Obey, I will fully regret to be on the main name, and not the Abbey, not the Abbey money. Men father say, and yet, Nancy do situation. Then watch when they say, Pioneer, one money behind it. Better to me, Mamma can to me as I and I may talk it, ye Casafa, good manner. Send on me a name, or what yet. Na one no nufu na mo se nufu ni nyina ya dan asa ma me ne force bo so kokra na odi ni kokro na kola no penro wa ne kona no na nufu ne san ya dan na she na no logu so ya dan e du ba bi kra na ma me no fele ni pampo se ne ni nufu ya dan e kuso mo ne ba ni titi. Praise the Lord. Hallelujah. Ne mo ba kwase ade
nneɛma wei nyinaa na adwene nyɛ dɛn ɛnkɔ so ɛyɛ wahyɛdeɛ a Nyankopɔn bɛgyina so daakye yɛ bi a nyɛ sɛ ebi ɛkɔ asɔre Sundays biara ɛna Nyame bɛhwɛ ɛne nyinaa yɛ nnwuma ne bi a Nyankopɔn de akyɛ yɛn nsa sɛ yɛyɛ gya sɛ yɛyɛ nna Nyankopɔn ama yɛ nnwuma kwan yɛ sɔre anɔpa ne yɛdi efie ni sɛne efie di ni a yɛmfa nkɔ abɔnten ne yɛnkɔyɛ nneɛma bebree yɛbi a bɛba a yɛ Proverbs 31 yɛbɛhwɛ nneɛma bebree na mmom no wɔsɛ wohwɛ ɛyɛ Isaiah 49 verse 15 a enti ɔbaa bɛtumi ama ne wura fi ne ba That's Isaiah 49 verse 15 Amen. Amen. Ɛyɛ odifa Isaiah man eti ɛyɛ aduanan ɛnkron ne yi mu ɛyɛ edutenu. Wɔsi ɔbaa ɛwɛ ebefiri ne ba akokoa. Ọba akɔkoa ketete wura bɛfi na Ne yam nso ɛhyehyɛ no ɛwɔ ne yafunu ho. na ne yam hyehyɛ no ɛwɔ ne yafunu ho ana Wɔsi sɛ wɔn ɛwɛ ɛfiri mu mpo a me deɛ me wura ɛmfi wo. Amen. Onyankopɔn na ɛkasa no de ne ho to ɔba baatan ɔkan English ni Proverbs 49 verse 15 and Isaiah 49 verse 15. Can a woman forget her nursing child yes and not have compassion on the son of her womb? yes Question mark. Also, surely they may forget, yet I will not forget you. Amen. Owi asa no Onyankopɔn de ne ho toto ɛna ɛnti ɛna betumi ama ne wura fi ne ba a wɔwɔ no a wonyi sɛ ne to mu 9 good man so mpo ɔmure bɛfi a me Nyankopɔn me wura nyɛ dɛ wɔn so ɔde na ne ho abɛto ɛma a ɛnya no so praise the Lord Hallelujah. Yohana yini ha praise the Lord hallelujah me nua mo ma mo yɛ dwapadeɛ kɛse Nyankopɔn de akyɛ Wajapadeɛ ne sɛ me wo de ɔbaa to me yam na ama nta mɛbrɛ me ho kura bɛtete sɛ ɔde nipa to me yam na me nam no mafi yɛfui kura kakra bɛgu so yɛwɔ 30 ne ɛde ama na ama na wokura mu na ate ntasuo na wofe na wode kɔ mo yɛ akyɛdeɛ kɛseɛ mo yɛ akyɛdeɛ kɛseɛ Nyankopɔn de mo maa Timi huso obi bu ọba na ọbọ ne yera na sɛ nipa ne nsa kura so besi aso de so last week me ka sɛ ɔyɛ bɛyi a na bɛma no so yɛ bɛyi praise the Lord hallelujah ɔba ne te na wɔyi sɛ na ama na ɔtete hu ntasuo na yi hu nsasa de bɔ no na de nipa na ayɛ ɛyɛ akyɛ de Onyankopɔn sɛ enti ɔba ɛbatan ne wura bɛfi ne ba ɛne ne ba ɛyɛ na ɛda ne yɛ ho ana mumɛhwɛ Mose ne maame ɛmra Pharaoh kan wɔsi yɛbɛkum ma mɛmɛ nyinaa wɔ asase so a maame sɛ me ɔbaatampa me ba me ma obi amfa ne nsa nyɛ dɛ ɛnka ne na kwan a mesɛ wu me bɛyi baabi a mede ne bɛfa ne saa ma baatan bebree yɛ dɛ yɛyɛ kwan a me bɛyi mɛhwɛ ama me bɛyɛ timi a obi afa ne nsa nka ne deɛ mɛyɛ na mɛnwe buo na mede na tomato nsuani ma dɛɛdɛɛ na ma mɛba baa di akyire a kɔsi sɛ obi afa ne nsa nyɛ dɛ wei ne ɔbaatampa se ka ho praise the Lord hallelujah wei ne baatampa saa ne maame no ho yɛɛ bu akɔko ntɔkwa awie ɔbɔ so wɔati kɔ no watwe no ɔde waba fie hwɛ ne wampra na ɔde wabɛtena ase Ubra na sɛdeɛ sɛ na anya na umbra ne ma de bɛyɛ nso na nso make sure sɛ seven no ɔmo nyinaa na ne yɛ dɛn ekum obiara onim obiara ne suban obi a wosu san a wosu no sɛ so a so ɔkɔm na de anopa ebia wo hu asikafo bi na ɔmo atwa tea na bread da so na bread da so ne deɛ wonim kwan a mo so mo bedidi ɛyɛ anopa na wahyɛ mo aduane special ebi kura na nipa ne no muti no bɛpɛ bɔɔdeɛ bi no atoto anopa no yɛ kura saa de bi ahyɛ bag mama sɛ bread praise the Lord hallelujah na mo ma mo yɛ akyɛdeɛ de mai na yɛwura nyɛ dɛ simfi mo
baatan bɔne deɛ ɔsɛe ne fie ɔgu ne fie ɛfiri sɛ Onyankopɔn asɛm kyerɛ sɛ ɔbaatan papa deɛ ɔsi ne fie kwan yɛ ne fie bɛyɛ ne ɛbɛkɔ so no ɛno na ɔyɛ ne wɔde si na onim ne mma ne nyinaa ne na onim obiara sɛ mmɔfra na ɔyɛ ne wɔgye so wɔ fie hɔ bɛrima bɛtumi akɔtena baabi abɔda me nanso still na maame n'ani yɛ den ɛwɔ ne mma na mohwɛ Mose sɛ na mene mo kaeɛ ɔsɛ me ba bɛrima bi mu obiara nyɛ den ɛmfu ne da wokɔ Exodus 2 verse 1 to 3 wokɔ biara tumi toa so ɛka story hɔ Exodus chapter 2 verse 1 to 3. Exodus na Mose enuma a ɛtɔso mmienu. Eti a ɛsaayɛ mmienu. Mu baako ɛne mmienu. Wɔsi na ɔbɛrima bi a na ofi Lewi efie ɛkɔ wale Lewi babaa. Na ɔbaa no eyi nsa n'eyɛ ɛna ɔwɔ ɔba bɛrima na ohunu sɛ ne ho ɛfɛ no. Ɔde no esie abosome mmiɛnsa. Tere no na ontumi ɛnkura ne bio no. Ɔfa ɛmɛwa anaasɛ kɛntɛ adaka bi ɛde ama ɛne ɛhyɛ ɛsra na ɔde abɔfra no atu mu ɛna ɔde no ɛkɔto ewura mu ɛwɔ nsuo no ano. Na ne nuabaa ɛkɔgyina akyirikyiri ɛsɛ ɔhwɛ nea ɛbɛyɛ no. Okay, when you have a coffee and matter, so okay, English, the Kakra, the name story. Exodus chapter 1, chapter 2, verse 3. From 1 to 3. Also, and a man of the house of Levi went and took as wife a daughter of Levi. Number 2, also, so the woman conceived and bore a son. And when she saw that he was a beautiful child, she hid him 3 months. Verse 3. But when she could no longer hide him, she took an ark of bulrushes for him, dug it with asphalt and pitch, put the child in it, and laid it in the reeds by the river's bank. Amen. Amen. Story. I was so miɛnsa ɔde ne ba ne sie yɛ Mose ɛna Mose yɛ kɛse a hwan ne ɛfa na ase yɛ kɛse yɛde ma Nyankopɔn a nkae na wɔ man ɛwɔ Mose maame. Praise the Lord. Hallelujah. ɛna yɛbɔ Mose ɛyɛ hwan ne maame ɔno kura sɛ me ba wei mede ne bɛsie batampa kwanko a mema fɛ no mu me bɛyi mede ne bɛyɛ den when the mammy says, Sanka Abraham catcher and the Yesu Kuma Isaac Camas. Praise the Lord. Somebody says, Camas. To a child of Frano and Country Sarah. But a baby anywhere. Pepe said, Senor Missa Fabo Flavor and Punupa. Mamma Father. Praise the Lord. Hallelujah. I said, I'm about to one day, one any joke. Was it called to me when young people? Sabbath was safely. I know about how I will see. When we had the sons of Zebedee, and John, mammy. A Japadi into your bad time, call Jesus Christ and click or call Pramma. Yes, Christ, oh, I am a mammy and saying, Mammy and saying, hey, man, I'm part of power with me. Zana Bata, as I will pray my woman. Mammy and saying, Cat, and I say, I'm not waiting, I'm not waiting yet. That's Yanni who say, yeah, oh, my man, every. Yes, you can't say, oh, crown my dear, or try, and I so I praise the Lord. Hallelujah. I don't think any animal more precious mind. Amen. I say, boom, so you're about Ambonia, and I make an about Ambonia dear. Never could be higher than I can't help her. We have one for next 1 more. We had the home.
best struggle said them ground. I won't say, one in it to the Grampola, no, to no more my dream money. Or the dream money, or if you grass a money, Jeffrey school fees, or pay ya, who was money and I am Papa, and every, to me, you should wear Papa, say a penny. Who used to wear me if you want, I had. Who said, praise the Lord. Hallelujah. And I will go. But I'm part of the city. We will be busy. I want to be here. No kind of money, but the 2 of me, and the firstborn in the husband. Okay, but the same way, he has some crowd of firstborn. The tennis of back praise the Lord. Hallelujah. I am no one in Kakra. The son of Mama, now, over Timothy, Paul can say, Richard Timothy, and now we fear Timothy free. Eunice, Timothy, Nema, Eunice, and then Lois. Safiano, and my Timothy by Timothy. Of our partner, the Yamisro, at the ten. Sir Timothy by Timothy. The Nikan and then young was the last year, and Eunice. Praise the Lord. Hallelujah. When I Eunice in the book, I first, 2 Timothy 1:5. Amen. Let's go to Mumbai. Such a small proportion for my tear back in na Mamekai Ubi Nkuntumpo Enimu Kanina Ewo Onana Louis. Yes. Any o mame unique emu. Yes. Na modi bi se ewo wonsu o se na meji bi se ewo wonsu mu. Man. Why say Subaya? Never and none na ba no. Ogu say Subaya pepe with Timothy. If it's of fear, now for now when he is Christ of fear. Normally Christos let it one kind of 2 Timothy 1 verse 5. When I call of remembrance the genuine faith that is in you, which dwell first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded is in you. Amen. Amen. I entity if and Timothy by Timothy. If it's any good war, Eunice, Nema, they are saying Lois, Timothy, Nana, and to Paul Abaso, one of Timothy, no, if I can say Nama, Nema, and then Nana, a bar, no mere day at the turn. Says to buy the pepe, a was and praise the Lord. Hallelujah. I don't think see a cancer or your mother. And your ordinary way, never may a degree can see a cry. So capacity, a degree of good degree in us. Our capacity, a degree can see it. If say I tell you, I can see on your coupon, and the man as I say so, any penny. Now, by Europe, any other advanced countries now. Any perfect is a Wunyan Saboso, and to name them, every them. Who can you be planning baby? Who can you bet it in the year? Say, do I know? Now, Behanam Coleris, Mana Bema, and now obey Ugusukra, Pine Abofrano, Myers, all kind of now, or someone as I a doctor can say, when you can obey or Bessan and Banoya. This was here, so you need more to be found in another, or no, I had any. Meanwhile, see if you fear. Na obata ni obata ba enese ne enti yinya me free mu if I can say the last year man ye na no praise the Lord. Hallelujah. So many cry etete yen edisro se na ne ba ne ntembe e mo bata bone de ono asa che ne ba ne san ye de every praise the Lord. Hallelujah. Be a good mother. As so be a good mother. Good mother, then they dress and cry you. And they are them, Mama say, Mammy Fuabe,
Media minim say correct. Never the bow red to your son and say, yes, obey thy good mother. Boy, I treat you and say, near treat you and say, now bed down what you obey down. Obey dying, I hope for dear much I say. What on Sunday and so we ran there, the Cacra Buffalo, or Bob Ray Cacra Diana. Now then, for Nadia Cuban. I don't know, there can also be a mamma as a Sunday dress here who Pia Yukuna, you who's a way or your part and say not the dress here at here. A man the pioneer, young 17. You know, trust. So called AFS without therefore. The beauty of a mother, as a CEO, and not only beauty, I say the pardon and the year. Minim self as I find in the area. Mean to me, Daddy, name minim sena at here. We can first without therefore. I yet went through a moment can be here, and one a 9. What's the name? Mumma no enya akume enipa a wamintano a eduo na ekom ewo ade a empum eno ena nebo ede ewo onyankopon ani. Amen. Se tre no ka se ye bia no betimi abo. Tre no was mamma mo a tre na was mamma mo ahihede enya honam ani die. Yes. Emesawo. Yes. Eni sikahye anasa entadihim. Nemo momma no enya akomam enipa a wo enta no honhom a aduo na eye kom ewo ade a empum eno ena ne bo ede ewo onyankopon ani. Amen. Amen. Okay, this 1 Peter 3, verse 3 to 5. Do not let your adornment be merely outward, arranging the hair, wearing gold, or putting on fine apparel. Verse 4. Rather let it be the hiding person of the heart, with the incorruptible beauty of a gentle and a quiet spirit, which is very precious in the sight of God. For in this manner, in former times, the holy women who trusted in God also adorned themselves, being submissive to their own husbands. Amen. Amen. Cheka mami ane mo ne body ya. Enye ni so ho amofe. Na emu kuma mo dan amofe. Minu amema muntie. Enye ni so amofe na edi ku se mami we ye. We de obetumi ahweme maso. We de asamene ne wo obetumi ahweme maso. Na emu amofe no ebunu ara. Ena sa ma na esa no omutimi nware. Eno to kofia oba no befa so o be ma we ne ire atotekwa anti no me de dressing kubri na ni so. No ma kwaje ne ire na kwaje ne ku afi. O bo anya ne we ye cheap. Mami o ye cheap no sa na describe no be na ne kwa we ban. Not enough. O pese obi ya hu ne ne fu ne me kunyi nara no na ma ni ye ku say yes ama we are cheap. We are cheap. Obusu ni na ngwa abonte. Na ne bo de no ba da mu ne bo. Ba da mu ne bo. Ano ti ko kan juro bi ayere se wa ya tete kwa. No no mo so bo esen. Ko be fie se no the qualities here na entie. Na ese ba ma na ko fa dia ne bo eden e no de na betu fie. No be a oya catch and draw. We find her not the continuia, so I am mother or dress and so young coupon in Yamam. I will feel. If so better take, especially I wanted to grab, who better take Obaba. I will feel honor. You have a cat like mother, like daughter. Like mother, like daughter, there's a son of Fias, and a son of Baba, so by a name.
ɔno nso bɛfiti ase ayɛ ne ayɛ ɛsɛ sɛ wɔtete wo ba na wohu dressing a ɛkura wo wɔatekita akora ɔba a wawo ne ka no wohu nwi ɛhyɛ w'ani akyi kuro bi so ɛna Mugabe kan Mugabe na akɔtu ɔsɛ ɔba biribiara ne ho atɔma na ɛbɛsɔ n'ani ɛsɛ na Nyankopɔn de ma no kora ansɔ n'ani ade Nyankopɔn ma n'ani akyi nwi ansɔ n'ani ɔde bi ato aso ɔma ne nwi ansɔ n'ani ɔde bi ahyɛ so ɔma ne honam ɛfɛ so ɔde nku afa ɔma ne bɔwrɛ ɛfɛ so ɔde bi ato aso na ɛsɛ ne Nyankopɔn de ma ɔde amani we are talking about good mother. Amen. And then and na papa some there. And to we na pa many people say when our mama we there obunu no ye Kristo. We get the dress na. We di pia wa ton na ni tu na mo a. Otumu so you pia or ye good mother. Ana medical kan. Eso so otumu. Or your first born so medical kan. Ye be protect ye be boy. You can. If you know obedience to husband, I can touch us to 2 verse 5 now. Tito Muma and Titus 2:5. Amen. Amen. Tito and I Titus Muma it's a na wabin adempa. Yes. Ashe won so. Aye won efie. Yes. Aye adefo abre won ase ama wona won na wanka Onyankopɔn asɛm no asɛm. Yes. So wo bɛyɛ osuban a de bɛkɔ sɛ Kristo ni a wopie no. Ɛsɛ sɛ wo fie mu di nini. Na ahwɛ wo tun no. Kwan a bɛtena fi na sɛ wopie a obi a monya yɛ Kristo fo di bɔne. Praise the Lord. Amen. So people Kristo ni bɔne a na sɛ ofie onye den wo mbe ko yi. Ko hasa no ye di fie. Na no yɛ bata. What kind of Titus chapter 2 verse 5. To be discreet, chaste, homemakers, good, obedient to their own husbands, that the word of God may not be blasphemed. Yes. Amen. Amen. Oh, wait, you're going to no cry. And then my country open your firstborn. So, so more in the corner. Not to us on number 1 tier, also you're proud. Send me big moon here. So it to me, I believe. Send to be away in the castle in India. Also, I said it. And I may repeat it. No more, I said it. I say, I'm going so some way of waffle, yes, Christo saw the waffle in the bed and Baba wine and also what Mamma was up in yet and wine and Mummy and marriage. If you may banner woman would deem a cheer to do a semi honest. Send them go for one, yet no, baby, I did the banner for a baby grandma was saw them one. No, I couldn't have saw that. Me banner of her. Yes, great to be so mad be man and I mind. Hallelujah. Adenti. The ban win ya. We pie ponye o mefi. Kono akobetna o woni dwankuom etete ni dwankuom esa de pai na mere pai o boy. Sa ba tan pai o boy. The whole world obi am pai ente se na mere no boy. We say we are seeing nara. Me mama yi nipa ye be frame me say inshira. Praise the Lord. Hallelujah. Me so me is okay. I look 146 to 49. We have buy your boy. Obi aye proud to say wa won nipa. And then wo dey anka ho ni nti. Luke 1 46 to 49. Amen. Amen. Luka and Sampana ye ba konsidu. Ni mo ye edianan yes. Because it's a line. Yes. Or say, na Maria, I can't say, yes, me cry for a day. No, not my thing when I'm upon and not the moon is sunny. Yes. If you say, what shall I
onya asetena ne ba pa ye obedi dinira na hwɛ efi nɛ wɔtoatoɔ so nyinaa ɛbɛfrɛ no nhyira. yes enam de benenti Efi sɛ otumfoɔ no ayɛ ade kɛseɛ ama no. ama Na ne din ne ɔkronkron. yes Na ne mmɔborɔhunu ɛwɔ wɔn a wɔn esuro no so. yes Wɔn toatoɔsoɔ a edidi ɛsoɔ nyinaa mu. yeah Amen. amen what the end kind is in the bra mo hwe mpa ya mere ye oboy ne ba nti eno nyama ye aka usuban a ye den oda ni ene kwan a no di ne ba na ji ede ne ko ede ne ba ene so du kroma na mpa o ma bi ni sika kura de ji se nyankopon ahira amen the lord Hallelujah. nyankopon ahira me so me Sampole Abraham a testimony. A dance yakesi a wood. Na dance yakesi. Me bawe, utimi Alisa near him so near the Nenam hospital, near the Nepoha, Namidi Nechiwa, Nancy and Nebed and Yampaya. I am. And it tell us what in our we are dancing yakesi at the mama. If it's an hour about and I know you now. Within a china plan into become a Bibia minimum. So, Sanifi before so bad. The Nana in the plan into now, Marcus, you any facing now 1 or 2 days. I say, and tomorrow, the Nana bear 5 no be able to move. But one on number in my head. Praise the Lord. Hallelujah. Eno ntimi nya woma we ya chede kese na nkopon de ama ntimere o se ntimi betumi aka se ntimi pa mini minne nyankopon wa hyeme eno nyankose enne minum se wiase mu dipeni na ba fra ne se mini yira I am blessed when ya nyankopon aye den I am happy enipa titiri wa yehu o asase so enyina enye so omo ma me start no mo sika na mo oda a mo yi na di e de omo hu si ho ma o ma ene mo be ye na pa na mo ma na bone de asase so ayem pe na he no kora ye o ma ni bu o me na bone ya kasa ne beni no twempra otimusu wa o ma pa Otimo, akosi ya me kwa aba ya no aduama nkola na bua no didi memechi. No asan me ko bon se nkola ne na fie mo rofo. Omo ne ni pe wo am Roberts no. It is society mo no. Enye ni pa omo ye ni papa. Omo am Roberts. Omo ru prostitute. Society enko yi na ba na nkola ne bi da brain ase. Na me na ntine ni anye. So awufu ni buo ha oye kaya yo na osoma pampan na kola ni san ye na se na America sa kola no she ne chi ya chede kese ya ko ko ya ma ni se enche betimi aba ye president na me so kan sorry a unya ne unyi ni da fa kese na no ye de menya ko ko ne kaya ne ye ne ma ha mi oye den Udi votu ne papa pre ko ba ga pra no de ne share ne ti ko de kaya yo no de ne ba on ba ni mra o ba first thing se nsuo bi no ba kwa kota no akoto nsuo no de akokoro ne ba no fine papa mpe kete bi asefo no de akola na to no so aye no ada de kapa de nya na ye de da fo no o se na men so e bi ase ni na ba ka fra se mi ye. Praise the Lord. Hallelujah. And that will be fitting as so kind of story. Or catch it over winning. And so now idea of praise the Lord. Hello, Timmy. We are Chadia Cassia, Intimiaka. Now, Mary would be Jesus Christ. One pan in that, because he said, you didn't quote and you are Simeon. So, can John 19, 25 to 27. Amen. Ayɛ Yohane nsɛmpa no eti ayɛ edu nkron
Nimu aduonu penu edikosi aduonu ankron. Wasi enso na Yesu ene nina enuaba Maria Gopa ene Maria Magdalene ejina Yesu asenua no. Na Yesu enu nina ene osuani a odono no se odina ewo no. Ose nina se oba hwe oba eni. Afei ose osuani se hwe wona enso eni enso mo fa de se mo maame. Na efi edon no ara mu no osuani no ede no ekọ ono a ni fie. Ba no de fasi okoko fie anu ma to aso e mere ni nti. 28 no wose na we echi a Yesu ehunu se wonya awie enoma nyina no sede ebeye na atrese no abamu enti oka se osukom edeme. 29 enso na ensakeka O de enfensi praise the Lord. Hallelujah. Oga batampa. Ogu akechi ne ba no anko be ne obepa. Enso di na chi a osisi e de ye ekọ asenua ne so. Na me ka tro so ba wa ne benya. Ne board is gold. Oba pa na pa wa ne benya. Ne bo we e dancing gold. Sana ka Proverbs 31 verse 10. Akufia no mato aso. Be hu niema bebre. Yen ka 10 and 11 no. O kire niema bebre o ho. Se no tie. Proverbs 31 10 and 11 no. Proverbs anase emebusem no. Eti eduba 31 10 11. Eti ediasa ba eyimu edu edu ba Yes. o say oyepa wan obinya. Yes. Enso ni bo esne ahwene papra. Yes. Okay, 11 now. Na ni kunu akoma eda le so. Yes. Na le si ade eyinya no. Man. Oye biye na onye no boni biara. Ewo ne kwa eneni na. Ye fancy wa kire no. Ye ba to mo kofi a no akan ne nyina mrenti ubegu sele to kan is no 9 to 12. Proverbs chapter 31 verse 10 to 12. Who can find a vicious wife? Yes. For her wealth is far above rubies. Yes. The heart of her husband safely trusts her. Yes. So he will have no lack of gain. Verse 12. She does him good and not evil all the days of her life. Amen. Amen. Baba pama de benya. Na pama de benya. Ne bo dancing go. Mama wale obia. Sana mka shakala uma bia fa ne me. Praise the Lord. Hallelujah. Who if you are great to me sin ho. Da bia no ni waso be. Na ne bo ye de. Na ne kun de ne bo wo ana say oba na ye de menya ni. Praise the Lord. Hallelujah. Ba nya kupon de anya amame. Oka verse 23 no fra na ho e. So say ni kun buno. Ni kun kromo nyina o respect no. On kan 23 ni. Amen. Emebusam na eti ya saba kunu aye edenu miensa no. Wose oni ni kunu ekuro apunu. Ebre a ote asase no so empenifo emu. Was her husband is respected at the city gate. Oko kroma obi aya dan ebunu awa na yere pa aya dan wanya nti on kan is no be. Proverbs chapter 31 verse 23. Her husband is known in the gates. Yes. When he sits among the elders of the land. Amen. So ani kwanefo hia na yiri nti ambrofo bunu. Amen. Say umu say obema bi na
na wanya ne ho anaasɛ ne Kristo so mu kɔyie na nneɛma akɔyie a sɛ yɛyi nyame firi mu a fa kɛsɛ no kɔmmɔ ɔba a ɔyɛ dɛ ɔgya n'akyi. Praise the Lord. Wɛn ne secret no nti odu baabi a nkurɔfoɔ bu no ɛfisɛ advantage wanya ne sɛ Onyankopɔn asɛm ka kyerɛ sɛ mɛma aboafoɔ na mpa wanya aboafoɔ Onyankopɔn ɛde ma nti ɔnam afei ne mma frɛ ne sɛ woyɛ nhyira ma yɛ. Praise the Lord. Woyɛ nhyira ɛsan de yɛ de ma yɛ. Me nua ɛnɛ wotie mu Kristo som ɛnyɛ sɛ yɛba asɔre mpo a Nyankopɔn wɔhwɛ yɛ abusua ho hia no ɛfisɛ sɛ abusua ankɔ yi a sɛ nti na ɔkae no wɔse nea a maka bɔ mu no mu obi anyɛ dɛ sɛ bi bɛtete a na baako yɛ disobedient ɛma wɔ Nyankopɔn ase ɛno nti nea a yɛka no sɛ woyi wo yam na atena fie sɛ maame pa a wonhwerɛ na mmom woanya akyɛdeɛ kɛseɛ wɔ Nyankopɔn ani saa na agyapa so ɛsɛ sɛ woyɛ den woyɛ wɔ akyɛdeɛ na mmere bi bɛba a Onyankopɔn sɛ obɛtue obiara ka sɛ na ne dwuma yɛ dɛ ɛnti Nyankopɔn no ɔnyɛ